so some kwan na obi sa Ghana ni obi frɛ broche ba Ghana na bizan say de aduane na akɔ ewudi ya fufu it's fufu obi ak fufu wadaroma eti era ye na bin oh la mrenu no aye nyina no ya ye enuane ana na ye nkyira sante enuane a ye wo eti yes so not Ghana Tourism Authority okay and the Ministry of Tourism okay nobody can who ye senko hin anniversary no enka no person be friend Ghana feast okay aduane ayedi yeah eti the concept is from the farm to the table okay and nuamba ye nua wo ye kuro ene ne ye de ba epono so eti nyame bo a enye deba no nko oh makaya ka oh Jesus enye deba no nko na obi anfa na ni mehwe bi okay amanten bayere bayere ish nana ba mi kura ntuma mo asa akura ne ma me ko dwumaja no the third time ni nana manten be kire onuane ode be odua woni krum bayere ne nyomo ode odua woni krum ohom ose ona ka onyem na meka ose omudi bayere fufu obe kire ye nkwan ode beba se de odi am bayere no so ode baba mpesi obe kire kwan o mefa so obe ya mpesi no me mampon me ba me de madua no me mampon me o staple food bia nim se mampon de mampon atache ne ye ye nkate nkwan ode fo ni be hwe me se me ka be wura wo ba wu so aka nkate kwan ato ni di atache na sa pika donya wo do na sim na so etina na aduane ye be ye eye deba itself eye deba ankasa obi e be oni ni kromfo ne dom a kire ne oma owo agudi owo gu no ho madam ma se me shase no me ka sa asante de ntia ma asante ya asante eye how our structures are correct obi your Mamponghemaa o se do se dresse sikampa boy to no dua se 500 cedis untimi ntobi unless I was a regalia iti obehu dress ni di so obi anim de oye correct wa wunim no hu ye hu se we da say they said unim sa shanty setup no military setup. Of it's course, the same thing. Ranks. It's ranks. It's also people a style you know a channel maybe ojina or start. Oh, that person who him or start here. No, e jada no time ben. By 10:30 yet. Anopa. Don't do the fa na yet ne. E do ba ko na you rat na say. Okay. E do ba ko nchebu like 10:15 bebe 11:15 na asante him a. Only e be hwe no. Correct. So no na area be na. If you rat. There you sika pon. God no what you say. Or your gold. What you say. It is sika pon na e be hwe. It's wadama acha 11:15 na him at na say. Okay. Na e ahyehyɛ so. There ba no acha 2 o'clock na yapo. Okay. Na feina the attach area ba. Nana no mbo amabo mo. But for the very first time no, this Queen Mother's Day no. Yeah, enuane from Paramount to Paramount. Oh. Itu ba sasante hin was 66 Paramount is a. Obehu obi ya ne stand. Mampon de ani adwuso de ani be kwa de ani. Kura aduane different be. Mamu ni di o. Wo di a wa ha ho. Edwada. Me say. Amantin bayere. Bayere. Obi are invited. Oh, is obi are invited. Me say me kro mfo nyina. Na wo ba chokro be so na ofri. Me fi Kenya say. I have Kenya say. Just Kenya. Oh, omo bani na ima be stand. Just Kenya say. So no santin manu no. Aye. It's na ima be stand. Me dey fie ni papa. Aha, it's mo dey boss akra mo dey mo dey. Yeah, chima boy. Mo njichim boss wa. Born. Mo njichim boss wa. Mo susu mo tai atidua pa. Aduano. Aha. Atidua e dey ati eja atum. It's Kenya say for no bo hu say mo stand na e bi wo so. We ahwe ayi ntwansafo bi ogus na ni adam betena ha de ne. Also for the nsafo beba. The stand is going to be say 66 Paramount in or so something no obiya be the stand say the tena wa sentiment pepe stand no yeyempon de ba no mienu na stand no o mahima biya ko gene de achi na you rasante hene ene guest of honor o mahwe ne 111 na afi we ma ko je be different plate ho okay a tasting day it is a wood tie me na odidi a wa ye ho Ubeba na for me what bibia show for ha 66 Kumasi se bebu Kumasi for kuchema kuma ku 11 na wa for ku no bia be wo table the 66 plus 11 pa chobo mama 77 ahine yire no to yema almost table 2 na asante ma table 79 81 now. So Adama, utwalo to crowd bit medi. Oh. It's a table bia will have different food. Opemsuo. Aduane bia bia so madaroma. There will be plates, spoons for you to taste. Hey. It's a madaroma. We know. We a traditional buffet. Absolutely. Traditional buffet. At its best. At its best. I say, Mamponghemaa, mo de Edwada wo hwem na ohumi a mo hwe ne bag na nan ntuma mi se mi kura no mo se etwe na wo banye ono kwa na one ne baaye na ya santo anso ha no na ya santo de se kana dwe so hema na afei nana
na mame enko nana wadama Mamponghemaa nana wadama odin no edisen nana sewa bonsu brakatu sewa papa bi nana netisen adumo na nso nana nyame adom mame prekope na sede Mamponghemaa akan adwada adwuso amanten ye nhwemanim sen yo meda ono atifo ase ne o mu ne se menua aka ansam no pi wakan wia ne sa na de edika yemfa asedama yewra Opemsuo se tu aya de papa wama ahini kura ye fedodo obo a wodi hini so many years on ka sante ho ayehu no yehu no yentenenka enso enamo yen a yedi yewra chinti no chese eni be se bosumi mienu bosumi miansa yewra yewe ni eba ni eba setena ni nyina na abrochirefo yi frɛ oh yedana se bebre ye ka agya hwan eno batampa asanteman ohima oye batampa ni yemu ye no do bia onyenyi mu ohun chakra kwa no se me ne mo a na ade na mo hu mi no ma na fire akọ crowd do na nyame nhira o na o ma o mo kwatenten na sania ekono no yesre se enye sa na Mampong ka se Mamponghemaa bia be ye na aduane na aduane ne de me de oba me kro ma amante a me wo pona bayre pona yeah me wo Opemsuo afasie bi efre bi akaba afasie ni bi de akaba efre bi matches u de ba ko hye kofie no ma obo bebre nti omo to ni matches akaba no na no nko amti me baba eno da akaba nde u se bayre kwa etise bay pa ye wa bayre ni bi de sewa Opemsuo sewa ai ena dente me wi ma menti ye ho so ye dua beans dudo ni nyina ye ho ne dua no akatoa aye DSTV rewre ai ai amanten akrantie one table to watch amanten akonfam akokohwedie ewo no so dodo na me ho ne friba I say Mampong this ye me say adabia na so kan be kan no na me wan kan we nyina che reverend na yiba mu de o ye de asho akonfam feature first beans ye frɛ no achin akesie bi no ye ho anu mudua no amanten is the stand to watch bidie dudu ya so fefri ho ebro edien konkonte in fact me god dem fi say e born locally give amanten the co Champions League enia na efi mi kro mo de enya sam ti America wo ma no mbadwa no wo say yes ye de ho de enuane firi ho pa enti ye de ye kro mo ho no ye dua ne kase pa ye eduru afahye kro na ye ne kase ye bayire fufu eni nwanso no odwanso no ye mu ade no light soup ana se etimi so wo bayire fufu ni akrante ni akonfem de ya ho nana asa etimi si adechia me ba be wo bayire fufu adwene akonfem ya ho ni akrante nkwan enya asam ketu akra wama na enka ne nem nem afomu nim akokọ ne enam no ye ba wi a adana ekunu nya adana na ewi ye ho na ade chia nro na mu ayi nyina atwe na ade adwan mu se na etuhwa me da se enti ye wonuane pia na Mampong adaroma obamu obia ba bia wo be hihye onuane no ai firi asase mu kakra na afi aduane abeye no wo di abesuo ne ahunu se bayire fufuo ne odwan ana se ene akrante na wo ye ya enuoma na wo di ye waduane no esese ehu bi soso wo stand no eho wa chechire mu nyina akire great nti esre obo ade ada se onhu yemobo na otwe se ne eto ye ndi a ne ye wa ahodin mu a na yewura ene ye maame Opemsuo ene ne maame wo ma da roma Opemsuo duru ho anya asam ketua se de na Mampong ka no mo ba na ne ma ye bibia free na wonya nsa kakra bi bo ase a ene oba ye na ade be che kwasi ada na ade be che dwada na ye mim se mefa fa aduru
na me munyina ene oba na ene udiwe kakra o testi nuane ni nyina me to afadro no ni mu ni akire because me di wi amasafa afadro na se edase na hima amante hima nana wonso akwaba nana joso hima ofuman hima ye monsu ye nhwem anim wo kwan be so adwada no awo ebeda otifo nyina ase ya so ofuman so yesu edua ne ma bebre edua nyaadoa mako bayire enkanka bayire kokko no bayire kokko no ye frɛ no ho ye frɛ no chichiribete ni dia odi wo eponum no chichiribete ani ye kokko amata de ba ha beton pa okay edua sa bayire no edua pona edua bayire ahoro bebre edua nyaadoa edua mako dua banchi wo adwuma bebre ho nti yesoso yaso edua ne ayede baba yede sa ne ma ne baba nana kosia amobia the second na yeso edua ne ebeye ne tete edua ne ebeye ne ye ho ye frɛ no chechene no me say Mamponghemaa walk of kamachu walk of famachu papa no ye betoto bode no na ncheche obi ade be so be wia ode ye de chechene no tie de bode ye beba ne ye de nkate ne ma ekeka ho ne ye de aka ho ne ye de aba ne ye de bayire kokko no so ye de bi beba ne ya kire na sese ye ho no de ashoto kakra ne nyaadoa nka nyaadoa de bono de nyaadoa fuma the whole fuma ne top nti de ye wura ye no wahye ye no monyam first ne ye wo bono sa ne ma bia ne ye nim ye wura da woroma Opemsuo me nya asem kobono me hini wu 92 etu ama so sa na anu ya me wura ose me a o ma me hene nti na hwa na ye maha first na ye maha akire ne ye baha ya be so bafie waji efeso de wa ya ma ye de ntimi nka de papa na ya ma me ntimi nka because me hini wu 92 me twa ma so 2020 ya na da roma o ma me nya hene nti woni me se de wa ma bibia didi na nsese wo yere wo yine tutwene nti de me wura ya ma me de mitena ba bia me danase na me yina yeso se nyame onto na henie ma ne nkosoro na yeso bi akaye nana kosia moa bia the second ofu Mamponghemaa na wotene nka no na brabe adwada nyame ya adoma na tie aduane no wo de fani be hwese di sete na wo hu a na kono nti wo be kan hwe ahema no dos meptete omu nyina ma kwansa na eda na we kura eda ba akopɛ no 20 second ni nyankoi ye wa ahoho da wo ho ye be ka ho asem me wona ahema enso e wo ha nana Akuamoa the second nana Akuamoa the second Trabodom Mamponghemaa Mamponghemaa sorry nana Akuamoa the second Trabodom Mamponghemaa program ya ye be ye de say the Mamponghemaa situation mu no e be ya akono keke ye de ye ho no Opemsuo ye wonuane ahodo bebre na first thing na e matobodom danson ye tomatoes wo batobodom a na bekanto kwa ye tomatoes kura bebu ba ye wonuane ahodo bebre a e ya yira ankwala no bi kura hu bi da de binum fa na nchechire no ye fa na chechira mantwan eno wo ho ye be ya person aye wirewire nkwan efise ho wirewire ho pa ne de bayire fufu aka ho bayire de se de na amanten ka no obeto bodo bayire ahodo bebre wo ho yenso ye wo da boko ne bayi kokko ya ye fe no binum fra na funu ye wo bi ye wo pona ye wo dente na ba ku bi kura ye fra no broni bayire enu ye kama pa ede wo de makola wa wani beje ye san wo bayire mpo ye se bayire manketenkete no wano anu watwumeko aka ho enti minim say ye program no joada e baswa niam bia binum kura hu bi da no ba be hu bi no ba hu say ede nsoso ye besan aye nkumasam enkwan no de ye nhaye hu nkoto na ntwinam ne ade ye be yusu nsesa wa ne ma de aye nkwan na mana ye de na se bribam kura be vegetarian food
said the bear or more when I'm near the room so bad. That dear, say, Obi or beer beyond the chef and night ye being. Ye bomb passing and remember my crime basso come be our baby and any budget. None a program now. Why didn't fear a do no Opemsuo crab never be our so from. Nana Quam what the second trouble on humanity can I not just one and so a hanomo. Oh, MP Nana, Nana ya Santua the second. Mira, Obaku could do for. It is saying, Patray. Moody and idiot. Why catch me? I just said someone when him say, Yet you croom. Well, Nana is swag. You will croom yes, the crown. What you say? Ain't see. Me and better men and animal. Both fruits, any pan. Okay. And we told Nania Santua Nana. I'll be wo me and Nama and Abe wo me mammy. Both fruits in a pan one and water. Okay. Or no way and Namena. And so be two both fruits in a pan or sa. And snacks And I may so bet to us and to me, I made a namino. It is 3 me sorry in tem. Namachi. Machi be a son of school. Intimate both fruits. Okay. No man walk with yes. Nimaku. And Nimaku. Osimamba Concaho. We knew I. And I, yes, I caught Waga echo fan toast. Okay. And in toast, no. Just made the bear rare. My wolf fool. Because ye honor and cry travel shame. Eddie, no my back edges to drum beton. Until Jack a cry. Me genuama ewo. Until Miss Mayor Reverend Quine. Match me both fruits. Na my ye a yiswa can a prapransa. Hey, I made the cut to yashi shimney beans, red beans. Adiamu ye dear. Much a reable fruit. Munyan yearly event in my wati. So both fruits in every year. Not before the Costiana can Miss Udi back one bone so good one. You could be a years out Cosian and Mokuno. Yes, yet the ensign in Eddie Cosia. Nekas hatched in your Buffy. Your Buffa Quenya is so near that you said to Opemsuo, King Solomon. Yadana said the near canene. A mere who grass and qua bruchini be Ghana, and no ama bruchaba Ghana. Me who said Danny swimming them in him said a hall no more canon qua. Because I know. Hey, it's a kitchen. Also, your grass. Some who was screening so then see you right. Kitchen and then my kitchen was a man. Any my dear. I know so fast and what you know. You be do her. Ever know. Make I could in bed there. Hey, the amount of comfort you know the trouble of us know who you are. Young quadra. Now, I'm for him, I say. Maybe I'm say a bemo in it. So now 120 years. Now every year you are my celebrity. And now I'm for him, I say, yeah, am I money for 1 year and canon? No, 121 years. That's right. That's right. Yada nasi bebre. Eva konya wiso so ni ada na akwa du ya dom. To so mi ensa oba tampa. Me de bia am ko ji chop. Come dey mi an ma bawura. Ya no no waba. Ya no no de ya no no. Na ja o de mama an mama mi nu kakra. E kakra. O ko ye. Yada nasi. Ya no no. Na mi nhra no. Ni fie dwonunum. Yesra kwatenten ahoden ani sika ewo mu ani yesra ma no. Ohini nyankwada. Amen. Ana pia waso dia o makakra na udi ne mampona ojibi asantwa nana ajakuma di fia sant me bacho nana wadarma udin ene nana jopo jomna sewa beche mahima bechem pacho ede ne yehwem frum wo bechem ne bebre ne wo mon kan kire ye rada room enti oba ye ho aye frey ataf atafa kutro 9 eye tanoso teche jomo na bechem okay nti ye wo no ma bebre ye nyina ne ye be kan bom na nyame ye adoma ejo da ebe Mamponghemaa da Roma akose ewura na ye ewura ma na kwan na onu se mama na guess SP
Wono de oyeda ya de ama no nyame bo no sa no obobo anoma no de obi ntimi ye wotimi ye ye nyina mahima ye de ama no ye nim say wono de wotimi ye bibia o ka so be yenko ade a oye na wo yeso a eye fe sa ejoda ebe na akwose ewura na ewura agi atum say amahima ne nananom adugufo ne abrempon feku ye nya yenka ye humom ne yenkyira sante de ewo eye aduane fam enti bechem so de na mewo wo ba de di kan Opemsuo ene preti ya abashi eye aduane wi a na ye de gugu preti ye ba ye ho a ye wo bibia ye de yensa ene natie aye ebi ti sa ayuwa ebi ti se kukuo ebi ti se ehinsa bi plate ni ko obi on ma de udidi wi a onu nsuo kula na antete na kula na wo ho ni nyina ye be kire ehina a upunu mu kama emusuo de ye be kire fi se maka kire eye tanos so mo ho na mo fa sa no manmra ye ba ta kira ye ho so ye bra Otumfuo nsafu enti enye mot enye mo si de enye mo ye bet se ensafufuo na ye bra hwa wo hu se ye kai ye na nanom so bo asante e ma ne ye ye ba bechema wa hwe bechema akoma dan ne ye ntosi ne no ma ye nyira ye suesua enti ntosi wo ho enti bechem ye be ya putonsu asante aputonsu ye no akaw ne ye de ntosi ye twi ntosi ne ye de abom kan tete ye ko school ba na ye nananom ye beba no de mankan ye so empoyi no de siso wo ba ya ebe ya no watwi ntosi no ntosi ne ye won ntosi nkitinkiti bi wo wa na ye twie na ano de ebe na ye betwie wo twi kakra da wa free school aba no wo de nsuo no gum na wo yi mankan ne ho pe na wudi eno ne ye ba ba kire se akaw no e da so Opemsuo enti bechem e ya taf ye be ye ni nyina dwomo techre ne tanoso ye be gina ho na ya ye great e do da Mamponghemaa se ye da na se pa ahemafo waka ya platform de ne ye kan nyina waka ahemafo nyina bo mo hwa be mfie kakra ni enye waka ya bom ya sesan die ntina ya de waka no be ka ai e die nti enye ku ye hwa na ahemafo ye mo ade bi okra asante ne ente amahema we nye sen kaboma mutimi nye saade we mpo na me ka kirawo eno no ode baaye wo se bechem service e baaye kra no beche ye baaye dan ya santo ye baaye dan kanya se na ma wa ye baaye dan ede na yesu betimi de aboa sabi enye oba ye hwehwe de no fo na ye bra gronko a ede na betima ka ye ho aboma ye betima aboa asante man ene na ogina ho a ofrefre nka bomu no ena ye platform no kwa me abetem ya nam de bae Mamponghemaa ntikuo wo keka ye abom say ye betima boaboa ye ho ebi ne de mo be ye dada di kan na afia kobi o di ni mfie enum ono a na ye kwose ewura na da roma o ma ye sa no ma na ye keka ye ho bom na wanya bibi fapema obede obefa ka na aba bechim ana obefa ka na akọ ejuso ana obefa ka na akọ tuobodo enu nti na wire platform enu nti na yenyina ya dwen se na nemafo ade abai ye kasa ye obi ati ndi tuma obi ati ontikuo owo hosoma abrempomfo ene fekutrefo ade aye bia ye ni omu firi mu ene aduane kwa ye be no yi fekutre ni na aka ho abrempomfo ka ho ahireyerenom ka ho ena ye nyina ye enti na nanom menya platform ide na meka Mamponghemaa ni ku mesrem bebre amanfo mu tie no eye nka bomu no ene wodo a ewo mu no ene na wiase no yesi nsu eni kire entire woye obi abidi kaka so otimi boaboa no ma achede na enti tabia no wono mi bechem so otimi frame be 20 nanso ade a mentimi nye no oye enu nti na woda ya no a o tretre yen enye ni nyina na onim de onim no obisa yen onfa Mamponghemaa fo ani mu twitwi fom da
da bia no ofrɛ yɛn otie yasɛm de yɛbɛka no ɛna ɔno so ɔyɛ man enti manya platform yi de na me ka kyerɛ na nanom bia omuni so bia oni Mamponghemaa bi wɔ hɔ ase wonya maaso a ɔmmra na bibia wɔnhwɛ so bi yɛde asɛm no to ɛna ɔnyɛ na yɛsa ada nase ma ɔmmra yɛn leader de wo yɛ a nipa bɛbɔ udin nipa bɛka nsɛm a yɛhia ni nyinaa ma ɔmmra yɛn ɔnkɔ yɛ saa yɛwura so yɛda nase ɛnɛ de amia bɛgyina hɔ so a yɛyɛ ne 25 years yi na yɛdie ɛno nti na mebɛtumi mɛtena ha yi ɛnɛ da dua yɛkɔhwɛ ade fɛfɛ a ɔyɛ maa yɛ a wate asanteman anim wama yɛ hu sɛ ɔdwene asanteman ho ɔdwene Ghana ho sɛ ade a wayɛ yi nipa bebree ne ba bɛyɛ adeɛ wɔ hɔ ebi firi nkran so the event bi kura ɛba ha Opemsuo obi firi nkran ɔba bɛyɛ ne ha obi firi Buna ɔba bɛyɛ ne ha ofiri Eastern region ɔba bɛyɛ ne ha ɛyɛ national adeɛ na wɔyɛ enti yɛwura ɛda nase ebi mra biem na me fa wɔn sɛ nananom so aka ɔmo hwɛ so na ɔmo nye bi ɛno ana ɛma no tituru yɛ de ebetimi ayɛ yɛyɛ mokɔ Mamponghemaa hɔ a wɔyɛ nɔma bebree okɔ na adwe so hema hɔ ayɛ bebree na abɛkyɛm so ma yesu yɛ wɔakyi a yɛyɛ na yɛahemfo no mɛsrɛ sɛ ɔmo so nhwɛ ɔhene deɛ no so na wɔnyɛ ɔmo nye bi mesrɛ mo Opemsuo eduru sɛ yɛ no aduane na mommra na mommɛhwɛ mommra na mommɔ ho dawuro ma yɛn na monka nkyerɛ asanteman sɛ nananom yɛ wɔ adeɛ ye yɛbɛyɛ amɔmo no aduane na yɛyɛ de bebree obiara mɛdi ne kwa dawuro no kra de no krampo ne mo ne yie ma yɛn yɛsrɛ mo na ɔsantehene wayɛ bia ma Mamponghemaa yɛda nase mesomɛdam ase paa na programs no dɔɔso a ahɔhoɔ da no